Ɔkronkronni ne Asafo Awurade, yɛbɔ mpaeɛ da wo ase. Awurade, ɛyɛ wo pɛ nti ɛnɛ yɛn nyinaa yɛtumi ahyia mu wɔ nan ase sɛ yɛbɛtie w'asɛm. Wode yɛ kɔ, wode yɛ ba. Yɛda wo ase sɛ wode yɛn mfomsoɔ ne yɛn mmaratoɔ nyinaa akyɛ yɛn. Ɛnɛ nso ma yɛaba w'anim, yɛbɛtie w'asɛm. Srɛ sɛ nam kronkron tumi so kasa kyerɛ yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛfiri yɛn bɛkɔ no ne yɛkɔ no wɔ ahoɔden mu. Yɛda wo ase wɔ yɛn Awurade Yesu din mu. Amen. Yɛwɔ ne yɛbɛtena ase. Ɛnɛ nso yɛahyia mu wɔ Onyankopɔn din mu. Sɛdeɛ madi kan aka no, Awurade asɛm ɛba yɛn nkyɛn. Na moma yɛmfa ne sɛ kwasi ɛda bie Nyame asɛm ɔba. Ɛnɛ mantumi amma sɔre. Next week mɛba. Next week ne maba. Meba next week deɛ matie bi. Last week deɛ manya bi antie. Ɛnyɛ saa na yɛn nkyerɛkyerɛ yɛ teɛ. Message bi a ɛbɛba biara no sɛ bi a biribi nti woantumi amma a, bɔ mmɔden ara ne pɛ bi tie na hu no mu na hu deɛ Nyankopɔn ɛreka. Nanso woatumi ahu deɛ Nyankopɔn pɛ sɛ woyɛ. Ɛna kyerɛ sɛ wonyini. Na mmom sɛ mamma Kwasiada a, Kwasiada foforɔ biara Nyame asɛm bɛba yɛn nkyɛn. Wontumi nhu sɛ bi a ɛbɛkɔ so ara yɛ saa a, nti yɛa ne yɛbɔ mmɔden na yɛama yɛn ani aba yɛn ho so. Ɛnnɛ no, sɛdeɛ yɛkaeɛ no, yɛkaa sɛ yɛbɛsua biribi afa ɔkɔdeɛ ho nsɛm. Wɔn a wɔtwɛn Awurade no deɛ, ɛho asɛm no, yɛde akɔduru baabi. Na ɛnnɛ nso yɛhwɛ ɔkɔdeɛ no ne ho nsɛm na yɛahwɛ. Na yɛdi kan yɛhunu sɛ, ɛdeɛ asɛm ti ne sɛ, being as an eagle. Being as an eagle. Ɛ woyɛ woyɛ sɛ ɔkɔdeɛ. Woyɛ sɛ ɔkɔdeɛ. Ɛna na yɛka ho asɛm. Woyɛ sɛ ɔkɔdeɛ. Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛka ho asɛm. Sɛ yɛka Nyankopɔn asɛm wɔ Psalm 103 verse 5 a, Awurade se, mo yɛnka hɔ na yɛhu de Nyankopɔn asɛm no ka na atumi aboa yɛn. Na afei yɛ popular verse no nso deɛ Isaiah 40 30 31 nso deɛ obiara nso ntwee no ntoɔ na ɛhɔ deɛ na yɛnkan koraa wɔn se ɔde ne pa hyɛ w'afono mu ma na wɔn mmerante bere mu yɛ foforɔ sɛ ɔkɔdeɛ nti sɛ ehu sɛ yɛn mmerante bere mu anaa yɛn mmabaa bere mu ɛbɛyɛ foforɔ te sɛ ɔkɔdeɛ adesua no bɛkɔ so ayi n'adi ase adeɛ no nso yɛnkae wɔn sɛ wɔn a wɔtwɛn awurade no nya ahoɔden foforɔ na Ɔse ɔde ɔde ntaban foro sɛ ɔkɔ deɛ, ɔnante na wɔmmerɛ. Ɛno nso ka asɛm no. Ɔnyɛ sɛ wei nyinaa kyerɛ sɛ ɛdɔɔso bebree. Yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔ deɛ na yɛbɛnya ntaban afiri Awurade hɔ. Na afei yɛtumi de aforo sɛdeɛ ɔkɔ deɛ tumi foro no. Nti ɛnɛ adesua no nkosie no ɛbɛboa yɛ bebree paa yie paa. Nti yɛn nyinaa hu sɛ yɛba bɛyɛ sɛ ɛɛ ɔkɔdeɛ. Sɛ yɛbɛtumi ayɛ sɛ ɔkɔdeɛ deɛ a, gye sɛ deɛ di kan no yɛhunu sɛdeɛ ɔkɔdeɛ ankasa wɔteɛ. Ɛɛ ne su, the characteristics of eagle anaa eagles, ɔkɔdeɛ ne su na the trace, ɔkɔdeɛ ne su. Ɔkɔdeɛ nsu ɛbɛboa yɛ bebree paa. Ɔkɔdeɛ nso gu ahodoɔ. Ɔkɔ deɛ, egu ahodoɔ bebree de sɛdeɛ yɛka sɛ ɔwɔ. Ɔwɔ gu ahodoɔ. Yɛwɔ pɛɛmire, yɛwɔ yɛwɔ kyereben nom na adeade. Saa na ɔkɔ deɛ nso, ɛno nso egu ahodoɔ. Na ɛno na ɛno na yɛgu so a yɛrehwɛ ɛho asɛm na afei yɛasua ɛɛ Onyame asɛm a ɛfa ho. Yɛse yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ sɛ hwan? Ha nti yɛbɛyɛ sɛ akɔdeɛ. Nti obiara bɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ. Nti ebedu baabi no na woyɛ kɔdeɛ. Nti de yɛresua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛsi abɛyɛ ɔkɔdeɛ. Ɛnti na sɛ ɛbɛhia sɛ yɛbɛhu no ɔkɔdeɛ no ɛfa sɛ bi a yɛbɛhu ne su bi anaa ne nneyɛɛ bi anaa n'ahoɔden bi ɛwɔ yɛ yɛn abrabɔ mu sɛdeɛ ɔkɔdeɛ si teɛ no. Yɛbɛyɛ sɛ kɔdeɛ deɛ a na yɛ sɛ yɛbɛhunu ne su bi n'akwan bi ne ne nneyɛe bi wɔ yɛn ho. Na ne nyinaa no, Onyame asɛm nyɛ yɛn komm. Na menim sɛ Awurade na ɛbɛboa yɛn ama yɛayɛ sɛ ɔkɔ deɛ. Mo nyinaa, hwan na ɛbɛboa mo? Sɛ Awurade na ɛbɛboa mo deɛ a, monhyɛ no animuonyam ɛ. Yɛse good. Nti Awurade na ɛbɛboa yɛn ama yɛatumi ayɛ sɛ ɔkɔ deɛ. Na sɛdeɛ ɔkɔdeɛ si teɛ no, Awurade na ɛyɛɛ no saa. Nti yɛbɛsua ne ho asɛm no, yɛbɛhu sɛ sɛdeɛ ɔteɛ biara no, ɛnyɛ ɔno ara na ayɛ ne ho saa, na ɛyɛ Awurade na ɛbɔɔ no saa. Enti yɛn nso yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ deɛ a, ɛnyɛ sɛ yɛn ara na yɛpɛ sɛ yɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ, na mmom Awurade asɛm na ɛrekyerɛ yɛn saa, na Awurade nso aboa yɛn ma yɛatumi nso ayɛ saa. Ɔkɔdeɛ wɔ su bebree, ɔwɔ su bebree paa no a ɛbɛtumi aboa leaders, religious leaders ne Ɛfa sɛ world leaders ɛne any leader obiara ɔkannifoɔ biara no sɛ wofa ɔkɔdeɛ ho asɛm na wosua a na wohu esu bi wɔ ne ho a ɛboa paa yie paa because eagle people are seen as visionaries. Ɔkɔdeɛ nipa biara no ihu no sɛ ɔwɔ anisoadeɛ ɔyɛ courageous, fearless anaasɛ intelligent anaasɛ ɔyɛ focus. Sɛ ɔkɔdeɛ n'ani si biribi so a sɛ deɛ wɔyɛ ni a ɔbɛyɛ. Na yɛsua kɔ no yɛbɛbɔ soɔ no a yɛbɛhunu nti yɛhunu sɛ ɔkɔdeɛ ɔwɔ akokoduro wɔnyɛ ehufoɔ na afei nso no ɔwɔ anisoadeɛ. Na minim yɛ afei adeɛ baako ani ka nte ase sɛ ɔkɔdeɛ nso ɔkɔdeɛ she is carnivorous ɔyɛ aboa a ɛnam ho a na ɔweɛ ɛnam anaasɛ fish nti ɔne deɛ wɔnwe ɔni wɔn sɛ bi aduaba nom ne nnuane a sɛ ebi a ka mɛka sɛ ɛmo bayerɛ nom ne yɛ wɔn deɛ ɛyɛ ɛnam na ɔweɛ nti yɛsua kɔ no yɛmfa nhyɛ adwene mu saa na ɛno nso yɛbɛsua biribi afiri mu a ɛbɛboa yɛn. Na ɛnɛ yɛbɛkenka Nyame asɛm titiriw no paa wɔ Job chapter 39. Yɛhwɛ Job chapter 39, ɛhɔ na ɛbɛsɛ na yɛbɛyi nsɛm no bi afiri ne akɔkɔ ada verses no nso ahwɛ. Nti obiara mmie ne Bible no nkɔ Job chapter 39, 27 to 30. Ɔse, anaasɛ wɔn mu asɛm so na ɔkɔdeɛ ma ne ho soɔ, na ɔyɛ ne pirebuo deɛ korɔn. Obisa kɔsen. Ɔbotan mu na ɔteɛ na ɔda. Ɔbotan ano hwerɛmhwerɛm ne ahwɛeɛ sorɔnsorɔn so. Ɛhɔ na ofiri hwehwɛ aduane. N'ani hunu adeɛ akyirikyirikyirikyiri, na ne mma afi mogya. Na deɛ atɔfoɔ wɔ no, ɛhɔ na wɔwɔ. Ɛnɛ nsɛm wei na yɛn nyinaa yɛbɛdwendwene ho. Ɛbɛboa yɛ bebree paa. Ɛnyɛ nsɛm nyinaa ni, na ha no yɛbɛyi bebree no ara afiri mu. Deɛ ɛdi kan no, ɔse ɔkɔdeɛ ankasa no, he sees far distance anaasɛ long distance. Yɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ ɔkɔdeɛ, ohunu akyirikyiri paa, ohunu akyirikyiri paa, n'ani no ɛkɔ akyirikyiri paa yie. Bible no ama yɛate aseɛ. Na mani kan mfa nhyɛ yɛn adwene mu sɛ 27 no ma yɛte aseɛ sɛ Job, ɛnyɛ w'ahoɔden so, ɛnyɛ wo nimdeɛ so ɛna ɔkɔ deɛ sɛdeɛ ne suteɛ nyinaa wɔteɛ na ɛyɛ me Awurade. Nti yɛnsua kɔm yɛmfa nhyɛ yɛn adwene mu sɛ ɔne Job kasa no, ɔma Job te aseɛ sɛ ɛnyɛ wo command, wo na ɛnyɛ wo na wahyɛ ɔkɔdeɛ sɛ ɔnyɛ ne pirebuo wɔ ɛbotan so. Na ɛba no sɛ bi n'ani n'ani nkɔ akyirikyirikyirikyiri, ɛnyɛ wo a, na ɛyɛ me Awurade. Nti yɛnni kan mfa nhyɛ adwene mu sɛ yɛn ahoɔden nyinaa sɛ yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔdeɛ na yɛnya ahoɔden de anante ayɛ biribiara a, ɛnam Awurade ahoɔden so. Ɛnyɛ nipa biara ahoɔden, ɛnyɛ nipa biara pɛ. Yɛmfa nhyɛ adwene mu atumi aboa yɛn. Yɛdi kan no wɔse one, wɔse anaasɛ ɔbotan mu na ɔteɛ na ɔda. Ɛhɔ yɛbɛsua ho asɛm yɛ adesua yi mu. Ɔkɔ deɛ ɛwɔ sɛ ɔwɔ ɔbotan so. Ɛhɔ na ɔteɛ. Deɛ nti ɔwɔ ɔbotan so na ɛhɔ na ɔteɛ. Yɛbɛhwehwɛ nneɛma bebree no ahu sɛ baabi a wo nso woteɛ ɛne deɛ nti a wote bea bi a ɛsɛ sɛ woteɛ. Yɛmfa nhyɛ yɛn adwene nyinaa adesua no ɛbɛyi no adi ama yɛn na afei atumi aboa yɛn. Na afei wɔse ɛhɔ baabi a ɔteɛ no ɛhɔ na ofiri. Ɔse ɛhɔ na ofiri hwehwɛ aduane. Na n'ani hunu akyirikyiri. Wɔse ofiri hwehwɛ aduane. Deɛ ɛbɛkɔ so. Yɛsɛ yɛhu sɛ ɔkɔ deɛ mu nyina n'ani kɔ n'ani kɔ fan. Ohunu akyirikyirikyiri paa yie. Na mpo ɛkama yɛn sɛ of all animals no, the eagle has the quickest eye. Sɛ wohwɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ mmoa nyinaa mu koraa no, ɔkɔ deɛ n'ani kɔ akyirikyirikyiri paa yie. Ɛne deɛ adesua no, Bible no deɛ wakyerɛ sɛ n'ani kɔ akyirikyiri. Ɛni sɛ nwanwa nimfoɔ bi ne nhwɛmufoɔ bi sɛ ne wɔn aka. Sɛ kyinyeɛ wɔ ho a, wonni haw. Na mmom wo deɛ ne sɛ n'ani kɔ deɛ bɛn akyirikyiri. Yɛmfa nhyɛ adwene mu. Deɛ yɛka ne sɛ, ɔsɛ yɛhwɛ no nso sɛ, sɛ kyinyeɛ bi so ɛba aboa no ho sɛ n'ani kɔ akyirikyiri. Na ebinom ka sɛ, oh, n'ani kɔ akyirikyiri deɛ, ba n'ani n'ani nkɔ akyirikyiri nkyɛ mmoadoma nyinaa a, ɛnyɛ haw. Nea yɛmfa nte ase ne sɛ, ɛte sɛ deɛ ne yɛreka sɛ bi a ɔkɔdeɛ tumi kɔ, ɔtu kɔ awie mu paa na wakɔduru baabi na mmoa biara nni hɔ no, akyinnyeɛ kakra wɔ ho. Sɛ ɔkɔ na ahunu sɛ Ampa, baabi a otumi koduru no, mmoa bi nso tumi koduru hɔ a, wonni haw. Wo deɛ ne sɛ, deɛ Nyankopɔn, Nyankopɔn pɛ sɛ ɔkyerɛ ne sɛ, otumi kɔ akyirikyirikyirikyiri. Aha, na mmom sɛ, ampa sɛ, otumi kɔ akyiri kyɛn mmoa no nyinaa, na wɔn a ayɛ nhwehwɛmu a wɔasua ɛfa ne sɛ bi a ɛɛ nnomaa, ntakraboa ho nneɛma bi kyerɛ sɛ wɔn wɔn adwene ntumi nhyia a, wo deɛ ne deɛ Nyankopɔn kaa ne sɛ ɔkɔ akyirikyiri a, na mmom Nyankopɔn kaa sɛ ɔkɔ akyirikyiri paa deɛ a, na sɛ nhwehwɛmu no bi kyerɛ sɛ ɔkɔ akyirikyiri paa, na ebi nso kyerɛ sɛ ɔnkɔ akyirikyiri paa deɛ a, wobɛfa deɛ ne Nyankopɔn asɛm korɔ. Na mmom sɛ Nyankopɔn asɛm sɛ ɔkɔ akyirikyiri, na binom nso ɔ ɛ ɔkɔ akyirikyiri nkyɛ ɛ ɔkɔ akyirikyiri kyɛ mmoa be mmoa no nyinaa, ebi sɛ yɛnte saa adeɛ a, wo ni haw, wo deɛ ne sɛ Nyankopɔn sɛ ɔyɛ deɛ bɛn, ɔkɔ akyirikyiri. Amen. Mfa nto yɛ tirim saa. Enti sɛ ɔkɔ soro koraa no, na sɛ ɔkɔto aboa bi wɔ hɔ a, wowɔ haw anaa? Nti ɔsɛ ɔkɔ ɔkɔ akyiri ɔkɔ soro na ɔkɔto aboa bi wɔ hɔ a, wonni ɛhaw. Ɛna wankɔto aboa bi wɔ hɔ nso a, Wonni haw biara. Yɛ, nti yɛrekɔ, yɛgu so rehwɛ Awurade asɛm mu, na atumi aboa yɛn. Yɛse n'ani kɔ akyirikyirikyirikyiri. N'ani na ɛkɔ akyirikyiri no ankasa no nso no, mfasoɔ wɔ so ma no paa. Sɛdeɛ Nyankopɔn si bɔɔ ɔkɔdeɛ no, n'ani no, ɛkɔ akyirikyiri. Ebinom, ɛne ebinom kyerɛ sɛ nipa ni, nipa ni koraa no, ɛkyɛn no about ɛbɛyɛ sɛ four or five times. Sɛdeɛ ɛ, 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 ebinom koraa sɛ eight times. Ɛne deɛ wonni haw. Yɛse sɛ eight times o, ɛyɛ four times o, n'ani kɔ deɛ bɛn? Akyirikyirikyirikyiri paa. Ɛni nka baabi a nipa hu adeɛ kɔduro no, wode saa bɛtoa so saa bɛyɛ sɛ four anaasɛ bɛyɛ sɛ five. Na sɛ ɔkɔ deɛ deɛ na ɛyɛ sɛ ɔwɔ akyirikyiri, n'ani no ɛkɔ papapapapa. Ɛne deɛ yɛgu so ɛrehwɛ Nyankopɔn asɛm mu. Yɛhu sɛ ɔwɔ ɔkɔ deɛ ankasa no, ohunu akyirikyiri. Na ohunu sɛ ohunu sɛ ebi a ɔwɔ akyirikyiri a, n'aduane a yɛhu sɛ ɛyɛ ɛnam, anaasɛ sɛ baabi a n'aduane wɔ biara no, anaa baabi a ne tamfo wɔ, ne, ne tamfo no, wɔtaa hu ne tamfo no wɔ akyirikyirikyiri. Na n'aduane nso, wɔtumi hu n'aduane nso akyirikyirikyirikyiri, na ɔde ahoɔden etumi tu etu anammɔn ɛkɔpɛ n'aduane. Yɛmfa nhyɛ adwene mu nti, aboa ɔkɔdeɛ. Mo nyinaa yɛse n'ani n'ani no ehu ehu fan. Ɛha na obi edi akyiri paa na ɛbɛkɔ so abusabusa mo ɛho nsɛm bebree nti ɔwɔ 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 foresight. Afei ɔyɛ ɔyɛ aboa nso a ɔyɛ ɔyɛ nsɛ bi a ɛɛ ɔyɛ far far sighted kyerɛ sɛ Yɛwɔ nnipa bi hɔ a yɛwɔ short sighted hɔ. Obi hɔ a adeɛ bɛn no a ɛna ohunu. Adɔtafoɔ bɛkyerɛ mu mu saa. Ɛna obi hɔ nso adeɛ wɔ akyirikyiri nso a ohunu. But ɔkɔ deɛ deɛ, deɛ ɛbɛn o, deɛ ɛwɔ akyirikyiri o, ohu. Nti n'ani no deɛ ɛkɔ akyirikyiri papapapapapapa. Nti yɛbɛhwɛ nneɛma bebree. Bible se Ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛn ani bɛkɔ akyiri. Yɛn ani bɛkɔ akyiri no ebia ɛnyɛ ani a etuatua hɔ yi. Na mmom yɛbɛ yɛn adwene no ɔno deɛ n'ani n'aniwa no ɛkɔ akyiri hu ne ne tamfo na ehu n'aduane. Na yɛn nso deɛ yɛ yɛ yɛn ani no ɛbɛkɔ akyiri a ne yɛbɛhwɛ sɛ ebi a deɛ Nyankopɔn asɛm ɛkyerɛ yɛn. Bible no kyerɛ sɛ nimdeɛ bi wɔ Nyankopɔn nsɛm mu na sɛ ɛbɔ yɛn nea Deɛ bi bɔ yɛn wɔ Nyankopɔn nsɛm mu sɛ bi a yɛkenkan First Peter 1 to 9 a, na ɔkyerɛkyerɛ nneɛma bi a sɛ ɛbɔ nipa a, n'ani tumi nyam, na afei ehunu akyirikyiri adeɛ. Yɛmmie Bible no mfa nhwɛ adeɛ, nti yɛbɛhwɛ sɛ yɛn ani bɛkɔ akyiri. Na yɛn ani ɛkɔ akyiri no, nyɛ sɛ wɔn ani kɔ akyiri a, ho wɔ mfasoɔ. Yɛbɛhwɛ mfasoɔ a wɔ soɔ. Nti wɔkɔ deɛ n'ani kɔ akyiri no, ɔwɔ mfasoɔ wɔ so. Na aka Bible no ase, yɛde ne toto yɛn nso yɛn abrabɔ mu a, Ɔkyerɛ yɛn deɛ ɛbɛma yɛn nso yɛn ani anya mu a ɛntumi nkɔ akyiri, yɛn ani ntumi nkɔ akyiri. Ɔkyerɛ sɛ nimdeɛ bi bɔ yɛn nea. Nti sɛ obiara nya mmerɛ a na wakenkan Awurade nwoma no ɛwɔ ɛɛ wokenkan Awurade nwoma no wɔ ɛɛ Second Peter 1 9 a ɛɛ Second Peter 1 9 ba wɔde kan firi 4 ɛɛba na ɔkyerɛ mu sɛ maame nka wɔn sɛ efiri sɛ deɛ yɛn mu abɔ no no ɛyɛ onifirani na n'ani anyam ɛnhunu akyirikyiri adeɛ na ne werɛ firi ne bɔne a wayɛ ho hohorɔ. Sɛdeɛ Bible no ka nie, Yɛwɔ nneɛma bebree hɔ a na wɔka boasetɔ, nimdeɛ, anidahɔ, sɛ saa nneɛma nyinaa mfa nka yɛn abrabɔ ho. Ɛna wɔkyerɛ sɛ nipa bi a n'ani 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 nna hɔ na ɔyɛ biribi a wɔnto ne bo aseɛ na nimdeɛ Nyankopɔn de ama no, ɔno nso ebi a ɔnni saa nimdeɛ no, ɔte sɛ nipa bi a sɛbio n'ani anyam na ɔnhunu adeɛ wɔ akyirikyirikyiri a wɔnhunu. Gye sɛ adeɛ bɛn no nko ara na wɔhunu. Obi adeɛ adeɛ bi wɔ akyirikyiri na nhunu a, sɛ bɔne bi ba ne bɔne bi ɛreba firi akyirikyiri na ɛba a, wobɛhu ansa ɛbɛto wɔ. Because wonhunu akyirikyiri adeɛ. Na mmom obi a ohu akyirikyiri adeɛ no, sɛ papa ɛba, papa bi ba a, ɔbɛhunu. Ɛna bɔne bi nso firi akyirikyiri ba nso a, ɔbɛhunu. Na mmom Bible no koraa ka kyerɛ, ɛkɔ so ara ɛtoa so kyerɛ yɛn sɛ, onipa a n'ani ehu akyirikyiri, na n'ani nko na ehu akyirikyiri mpo, honhom koraa nso no, ne ne werɛ firi nneɛma. Honhom awerɛfie da no so. Obiara bɛte Nyankopɔn asɛm biara no a, awerɛfie na wontumi nkae Nyankopɔn asɛm biara sɛ ɔhwɛ yie paa wɔ abrabɔ ho. Kɔ Bible sɛ, ɛnyɛ n'ani na ehu, na n'ani nkwa, ɛnyɛ akyirikyiri adeɛ nko na wɔnhunu, na mmom honhom awerɛfie koraa ka ho bi. Honhom, honhom no awerɛfie ka ho. Ɛni wɔyɛ bɔne koraa na ne werɛ fi sɛ bɔne a ɔyɛɛ koraa ɔbɛyɛ ho adwuma. Menyɛ very careful paa na ɛtumi aboa yɛn. Ɛnti yɛhu akyirikyiri no, Bɔne reba a yɛbɛhunu, papa reba nso wɔ akyirikyiri a yɛbɛhunu. Enti wɔkɔ deɛ, na ɛsɛ sɛ ɛɛ ohunu akyiri no mfasoɔ wɔ so. Wode mofa no sɛ sɛ wogyina aborosan a ɛtoa so bɛyɛ sɛ five, aborosan maako maako ɛtoa so five, na wogyina so na sɛ ntatia namfoɔ na watumi hunu ntatia deɛ a wɔnyini ɛkɔ deɛ bɛyɛ ɛkɔ akyiri papapapapa kɔ sɛ deɛ wogyina paa hunu sɛ ntatia paa na nam wɔ yi saa na ɔkɔ deɛ teɛ. Enti ɔno nso n'ani kɔ akyiri paa yie paa. Enti ɔtumi hunu papa, papa, papa bi firi akyirikyiri ba a, ɔbɛhunu. Bɔne nso firi akyirikyiri ɛreba a, nti wɔyɛ wɔn, nti wɔn nso, yɛn nso, yɛbɛhunu akyirikyiri. Yɛbɛdwene akɔ akyirikyiri paa yie wɔ abrabɔ mu. Yɛbɛtena ase ne yɛn nneɛma bebree. Ɔkɔ deɛ si dua so a, na afei ɔto n'ani a, ɔse baabi a wɔteɛ no, ɔto n'ani a, ɔhu akyirikyiri. Nti ɛno nso, menim sɛ ɛɛ yɛbɛkɔ so ara na atumi aboa yɛn. Nti nneɛma bebree hɔ a ɛboa ɔkɔdeɛ wɔ n'asetena mu. Na yɛnhwɛ yɛtoa so a, mom yɛnkenkan hɔ no ara na yɛnsan yɛntoa so. Job hɔ no ara deɛ yɛkenkan yi ara, ɔse 29 ɛhɔ na ofiri ɛhwɛ ɔse ɛhɔ ɛna ofiri hwehwɛ n'aduane. Ɔse from her dwelling place he searches she searches for her prey anaasɛ he searches for prey anaasɛ food n'aduane. Ɔse baabi a baabi a ɔteɛ no ofiri hɔ ɛhwehwɛ n'aduane. Mu nyinaa nka sɛ ɔhwehwɛ n'aduane anaasɛ ɔhwehwɛ ɔhwehwɛ aduane. Amen. Ɔsɛ ɛhɔ na ɔhwehwɛ aduane. Mu nyinaa nka sɛ ɛhɔ na ɔhwehwɛ aduane. Aha, nti ɔse ɔhwehwɛ aduane. Nti baabi a ne dwelling place no, wɔte ɔbotan mu, ɔbotan so na ɔteɛ. Ɔhɔ na ne prɛ bu hɔ. Ɔse na ofiri hɔ, n'ani ne kɔ, ɔwɔ hɔ a n'ani ne kɔ akyirikyirikyiri, nyɛ sɛ bi a baabi ɔwɔ biara no, ɛnyɛ sɛ baabi a n'ani ne kɔ akyirikyiri ɔmena ɔwɔ ne botan so nko ara o, baabi ɔwɔ biara no, n'ani deɛ kɔ akyirikyirikyirikyiri. Ne mu ha sɛ deɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ ɔkɔ deɛ n'ankasa no, ne tenabea hɔ no, ɛna ofiri hwehwɛ N'aduane. Ofiri hwehwɛ n'aduane. Amen. N'aduane yɛ deɛ bɛn? Banku. N'aduane yɛ deɛ bɛn? Ha, nti sɛ ɛhɔ ne nti mfa nhyɛ adwene. Ofiri hwehwɛ ofiri hwehwɛ n'aduane. Ɛnyɛ n'aduane na ɛhwehwɛ no. Memfa nhyɛ n'adwene mu sɛ ɛnyɛ n'aduane na ɛhwehwɛ no o. Na mmom ɔn na ɛhwehwɛ n'aduane. Enti yɛn aduane na ɛbɛhwɛ akyiri akwan o. Yɛn mmom na ɛbɛhwɛ aduane aduane akyiri akwan. Nti ɔkɔ deɛ firi hɔ ɛhwehwɛ n'aduane. Ɔte hɔ a no ɔrespae. N'ani hwɛ fam, n'ani ɔhwɛ osi hɔ a, na ɔhwɛ ne benkum, hwɛ ne nifa, na ɔhwɛ fam, na ɔhwɛ baabiara. Na ɔto n'ani ara na ɔhu baabi a n'aduane wɔ a, ɔtu ho anammɔn. Enti ɛhɔ na ɔfiri hwehwɛ n'aduane. Enti yɛbɛhwɛ aduane. Enti nnipa, yɛn na yɛhwɛ aduane anaasɛ aduane na ɛbɛhwɛ akyiri akwan? Yɛn na yɛbɛ, ɔno na ɔse yɛn na yɛhwɛ ɛɛ ɛfa nsɛ bi a yɛ aduane. Nti yɛmfa nhyɛ adwene mu paa yie paa sɛ yɛn na yɛbɛhwehwɛ yɛ aduane. Awurade ɛkasa akyerɛ bebree. Praise the Lord. Ofiri he na yɛhwɛ n'aduane mu nyinaa. Very good. Enti sɛ one yɛhunu sɛ ɔhwɛ n'aduane no ankasa no, ɔhwɛ aduane a ɔbɛdie. Deɛ deɛ yɛbɛdie anaa deɛ yɛbɛnom ɛho adwuma yɛn na ɛwɔ se yɛyɛ. Yɛn na yɛn na yɛhwehwɛ adwuma na adwuma na ɛhwehwɛ yɛn ani o. Wotu a na wɔpɛ adwuma a, ɛnyɛ w'adwene sɛ adwuma bɛhwehwɛ wo. Na mmom wo na wohwehwɛ adwuma. Nti obiara wɔ hɔ na sɛ bi a wopɛ adwuma deɛ a, sɛ adwuma bi na wopɛ a, wo na wabɛhwehwɛ adwuma. Na ɛnyɛ ɛnyɛ adwuma na ɛbɛhwehwɛ wo wɔ. Yɛmfa yɛmfa nte aseɛ saa. Anyɛ saa a, ɛɛ abrabɔ no ebe ɛbɛyɛ mistake paa yie paa. Ɛni sɛ ohunu sɛ ebi a aboa bi wɔ hɔ a a ɛyɛ n'aduane a ɛyɛ ne hanam a, ɔde speed bɛkɔ na wakɔkye no. Ne nyinaa Onyankopɔn asɛm ɛbɛka ho asɛm kakraa bi akyerɛ yɛn na atumi aboa yɛn. Yɛse fa to wo tirim sɛ ɔhwɛ n'aduane, ɛnyɛ ɛnyɛ mo nyinaa ɔno na ɛhwɛ aduane anaasɛ aduane na ɛhwɛ no. Wɔn sɛ ha nti adeɛ bi a wɔn sɛ wo na wohwɛ no, ɛntena hɔ sɛ mɛhwehwɛ wo. Adeɛ bi a nipa yɛn na wɔn sɛ yɛhwehwɛ biara na deɛ ɛnsɛ sɛ yɛtena hɔ sɛ ade no bɛhwɛ yɛn. Ne nyinaa ɛbɛbɔ so yɛ yɛ yɛsua biribi afiri ɔkɔdeɛ ho. Yɛhu sɛ N'ani wɔ akyirikyirikyirikyiri. Nti ɔte hɔ a, na ɔrespae. Na ɔhwɛ sɛ deɛ ɔbɛdie ne deɛ ɔbɛnɔ, na sɛ deɛ ɔbɛdie, ɔno deɛ ɔkɔ deɛ deɛ ɔbɛdie. Na ɔrespae hwɛ ara, nti ɔhunu a, na afei ɔretu ho anammɔn. Nti sɛ aduane, aduane mma baabi a ɔteɛ sɛ ɔhu a ne deɛ aduane bɛsi hɔ, na ɔbɛdi. Daabi, ɔno na ɛkɔpɛ na ɛno aduane. Nti aduane, yɛn na ɛbɛhwehwɛ aduane akyiri akwan, nyɛ aduane. Nti, ɛwɔ, nti sɛ yɛba Nyankopɔn akora mu a, Onyankopɔn ahenni koraa, yɛn na yɛhwɛ ahenni, ahenni no akyiri akwan o. Ɔwɔ sɛ mohwɛ Nyankopɔn ahenni ne trenee kan, monhwehwɛ. Ɛnyɛ ahenni na ɛbɛhwehwɛ yɛn. Nti Nyankopɔn asɛm, yɛn na yɛhwɛ akyiri akwan. Bible koraa sɛ ne bɛba a, nnipa bɛhwɛ Nyankopɔn asɛm akyiri akwan, wɔn nhunu. Na mmom ɛnɛ deɛ nnipa bebree koraa no, Nyankopɔn asɛm wode to wɔn koraa no, bebree no ɛnyɛ. Na ɛyɛ hu paa yie paa. Nti Bible sɛ, ɛde asomdwie, yɛn na yɛhwɛ akyiri akwan. Anigyeɛ, yɛn na yɛhwɛ akyiri akwan. Ɛsɛ asomdwie, wɔsɛ woka Bible no a, First Peter chapter 3 verse 11, yɛnka wɔ kakraa bi, wɔsɛ hwɛ asomdwie, ma menka wɔ na mmoa mo, na momfa ebi a, ɔse, ma no nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa, ma no nhwɛ asomdwie na ɔnni akyiri. Hwehwɛ, ɛde asomdwie na ɛhwɛ asomdwie o. De abrabɔ mu asomdwie, wo na ɛhwehwɛ. Hwehwɛ asomdwie wɔ w'awareɛ mu, hwehwɛ asomdwie wɔ w'adwumayɛ mu, hwehwɛ asomdwie wɔ w'ankasa w'abrabɔ mu. Nti asomdwie, wo na, nyɛ asomdwie na ɛbɛhwehwɛ woɔ. Wo na ɛsɛ sɛ wohwɛ asomdwie. Sɛdeɛ ɔkɔ deɛ ɔhwɛ aduane, ne aduane na ɛhwehwɛ n'akyiri akwan. Yɛnhwɛ, yɛn, yɛnhwɛ yie paa. Nti anigyeɛ, wo na abɛhwɛ anigyeɛ. Nti adeɛ bi a yɛhwɛ biara no, wo na ɛsɛ sɛ wohwɛ. Sɛ ɛyɛ awadeɛ a, wo na ɛsɛ sɛ wohwɛ awadeɛ. Awadeɛ na ɛbɛhwɛ w'akyiri akwan, sɛ wɔto awadeɛ bɛba. Wo na abɛhwɛ awadeɛ akwan. Obi ka sɛ apɔs na awadeɛ deɛ, ɛ, ɛ, yɛ, yɛkɔfa ne fan. Praise the Lord. Awadeɛ deɛ sɛ, yɛware, yɛn nyinaa yɛware Awurade mu, anaa yɛware wiase mu anaa. Na mmom sɛ ebi a woyɛ ogyidini, baabi a wokɔ asɔre ankasa woyɛ gyidini o. Sɛ wowɔ asafo a, asafo no nyinaa yɛ Nyame asafo. Nkyerɛkyerɛ yɛ the cross, the bride of Christ. Na branch no a wowɔ no, ɛkwan bi so no, woyɛ aberanteɛ, wasi so. Na wobɛkɔ asɔre wɔ hɔ, mmerewa nko ara na egu hɔ. Mmerewa nko ara na ɛwɔ hɔ, na anasa nso woyɛ ababaawa. Na wosi hɔ ne nkɔkora nko ara na ɛwɔ hɔ a, nanso wohwehwɛ kunu deɛ, ɛbɛn na woanya kunu. Amen. Enti ɛsɛ sɛ wokɔ baabi a wobɛnya deɛ bɛn ekunu. Enti hɔ deɛ wonyaeɛ deɛ ba deɛ wɔ mu a na wɔkɔ baabi a mmabaawa wɔ. Ɛwɔ mu a na wɔkɔ baabi a mmeranteɛ nso wɔ. Wohwɛ ekunu. Praise the Lord. Enti yɛse ekunu ɛne ɛyerɛ yɛhwehwɛ anaasɛ yɛnhwehwɛ. Ɛne sɛdeɛ wobɛsi ayɛ do yɛnye yɛ yɛ wohwɛ kunu nso deɛ a sɛ wotɔn adeɛ bi nso a ɛsɛ ade no nso wotɔn woyɛ woyɛ ade no nso ma ho ɛteɛ. Na wohu sɛ, sɛ Nyankopɔn asafo, Akristofoɔ deɛ, sɛ yɛware a, yɛpɛ ɔbaa a ɔhyɛ ntaade ntiantia anaa, anaasɛ yɛmpɛ ɔbaa saa? Enti wobɛhunu sɛdeɛ Akristofoɔ a na wɔn ɛnanteɛ. Sɛ meyɛ ɔbaa a, meyɛ bɛrima nso a, sɛn na ɛsɛ sɛ meyɛ me ho? Ɛnna ne nyinaa deɛ, menim sɛ asɛm no ɛreboa. Nea ɛsɛ asomdwie, yɛhwɛ akyiri akwan. Nti adeɛ bi a ɛsɛ yɛhwɛ akyiri akwan bi a yɛbɛhunu afei nso no, yɛnka Bible no, yɛntoa so, yɛwie a na mabɔ ne toa wɔ saa area ɛsan 39 30 na maduru hɔ yi. Ɔse na ne mma afi mogya na deɛ atɔfoɔ wɔ no ɛhɔ ɛne wɔ hɔ. Nti ɛɛ where the slain where the slain are there she is. Baabi a atɔfoɔ wɔ no ɔse baabi a atɔfoɔ ɛwɔ no atɔfo sɛ mo nim atɔfoɔ aha kwan na enim atɔfoɔ na ɛni aha mo nim obi a wɔn ni apagya nsa ma mehwɛ. Sɛ akɔyɛ sɛ mo nyinaa akɔyɛ akɔyɛ sɛ deɛ bɛn ah aha sɛ nipa totɔ a anaa mpo sɛ mmoa koraa totɔ a wo deɛ mfa nsaa sɛ ne dua no nti baabi a sɛ mpa sɛ bi koraa no a sɛ ɛɛ mmoa awuwu akunkum wɔn no ɛhɔ na abɛhu no ɛni yɛse baabi a atɔfoɔ atotɔ no ɛhɔ na abɛhunu wɔ kɔdeɛ no Nti wobɛhunu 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 duaba a abɛde ase anaa? Kɔs oni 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 duaba nti wokɔhunu duaba sɛ yɛpɛ na nyɛ hɔ na yɛbɛhu no na yɛn nso yɛpɛ yɛ yɛpɛ wɔfa yɛn na yɛbɛhu wɔ. Amen. Praise him. Ha nti yɛhu sɛ baabi a n'adua ne wɔ no ɛhɔ no wɔ wɔn yɛn nyinaa nka sɛ baabi a n'adua ne wɔ no ɛhɔ no wɔ hɔ. Ebio, mo a mo akyi mo monka ne den paa, mientie mu nyinaa. Aha, baabi a n'aduane wɔ no, ɛhɔ ne ɔwɔ. Ɛmfa ho sɛ ɛwɔ akyirikyiri anaasɛ ɛbɛn, wannidi a obewu. Enti baabi a ɔwɔ biara no, baabi a n'aduane wɔ biara no, ɛhɔ ne ɔwɔ. Nti yɛmfa nsi adwene mu nso. Enti wo nso, baabi a wowɔ biara no, yɛbɛ yɛbɛhwɛ ne yɛhunu baabi a wo nso wɔ. Ɛni yɛhunu sɛ ɔwɔ dua wopɛ no a, wobɛhunu baabi a duaba abere anaa ebio. Amango abere ase na abɛhu no. Bɔɔforo abere ase na abɛhu no. Pɛn abere ase na abɛhu no. Yimu baabi a adeɛ adeɛ atɔfoɔ wɔ no, slain, slain wɔ no, ɛhɔ na ɛhɔ na na ɔwɔ. Nti sɛ wo slain biribi a, sɛ wode sekan ekum, wode sekan etwitwa aboa na wakum no a, waslain no. Nti saa yɛkunkum wɔn nyinaa gu hɔ no, ɛhɔ na wobɛhu ɔkɔdeɛ. Nti yɛpɛ ɔkɔdeɛ a, baabi a yɛbɛhu no, nti yɛnhwɛ. Yɛn nso yɛmu sɛ, where can you be found? Yɛbɛbisa yɛn ho sɛ, wɔn nso no, woyɛ Kristoni a, anaasɛ woyɛ woyɛ eh, Christian eagle a, woyɛ Kristoni a, a woyɛ ɔkɔdeɛ a, sɛdeɛ ne yɛsua yɛsua ho asɛm a, baabi a yɛbɛhu wɔ, yɛbɛbisa wo sɛ ɛɛ baabi wɔ hɔ a, ɛsɛ sɛ yɛhu wɔ. Asafo bi wɔ hɔ a, yɛnhu wɔ mu. Na baabi a Nyankopɔn asɛm wɔ no, ɛhɔ na wo nso wowɔ. Baabi a ɛnokorɛ wɔ no, ɛhɔ na wowɔ. Ɛnokorɛ na ɛyɛ w'aduane. Ɛnokorɛ ne w'aduane a wodie. Atorɔ nka w'abrabɔ ho. Nti baabi a atorosɛm ɛrekɔ soɔ, baabi a nnaadaasɛm ɛrekɔ soɔ no, ɛhɔ yɛpɛ wɔ, yɛnhu wɔ hɔ. Na mmom baabi a nokorɛ wɔ no, ɛhɔ na yɛbɛhu wɔ. Mo yɛmfa nhyɛ yɛn adwene mu o, na atumi aboa yɛn. Nti abrabɔ mu no, obi wɔ hɔ a yɛ, yɛpɛ no a, gye sɛ bi ebi aba ase anaa nsadwaa ase na abɛhu no. Obi wɔ hɔ hwɛ ne si na na wogyafoɔ wɔ o, na sɛ wɔn ɔkɔ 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 nsadwaa no ase hɔ. Ɛhɔ na yɛbɛhu no. Obi wɔ bi aba ase na abɛhu no. O, na sɛ wɔn baabi ɔkɔ ɔkɔ akɔm no ase. Akɔm ase na yɛbɛhu no. Baabi a sɛ disco nso a ɛhɔ na yɛbɛhu no. But yɛde yɛpɛ wɔ ɛhɔ na yɛbɛhu anaa? Daabi. Because ɛhɔ nyɛ wo bea. Ɛhɔ nyɛ wo bea a ɛsɛ yɛhwɛ a ɛsɛ yɛhu wɔ. Ɛnyɛ baabi a fɛdifoɔ atena. Hɔ de baabi a fɛdifoɔ atena a yɛka nkurɔfoɔ ho nsɛm no, deɛ anaasɛ hɔ na abɛhu no. Ne nkɔnkɔnsafoɔ no, hɔ na wopɛ na abɛhu, hɔ na hɔ na ɔtena, hɔ na ɔtena. Ba obi wɔ hɔ nso deɛ a wɔntena hɔ. Nti ɛfa yɛn na yɛpɛ wɔ yɛbɛhu wɔ. Yɛmfa nhyɛ yɛn adwene honam fa mu o, honhom fa mu o, sɛ wo kunu ɔpɛ wo a, fa yɛn na ɔbɛhu wɔ. Wo yere ɔpɛ wo a, fa yɛn na ɔbɛhu wɔ. Ɛfa yɛn na yɛbɛhu wɔ. Baabi wɔ hɔ a, ɛnsɛ sɛ yɛhu wɔ hɔ. Woyɛ Kristoni a, ɛsɛ wohu no saa. Amen. Obi wɔ hɔ a yɛsɛ sɛ yɛpɛ no a baabi ɛfa yɛn na yɛbɛhu no baabi sɛ yɛde ba Nyame asɛm mu deɛ a obi wɔ yɛpɛ no a yɛsɛ baabi a bɔnsam asɛm wɔ na yɛbɛhu no anaa na mmom baabi a Nyankopɔn asɛm ɛwɔ momfa nhyɛ mo adwene baabi Nyankopɔn asɛm wɔ Nyankopɔn asɛm a ɛgye nkwa Onyankopɔn asɛm a ɛma anidasoɔ Onyankopɔn asɛm a ɛsa yadeɛ wopɛ no a Nyame fie na abɛhu no baabi a yɛbɔ mpaeɛ no baabi a yɛyɛ akɔm nkyɛn ɛhɔ na abɛhu no wobɛhu no hɔ Baabi a yɛkɔ communion no hɔ bɛhu no, wopɛ no abɛhu no. Na obi wɔ nso a yɛ wopɛ Nyame fie a, baabi ɛbɛhu wɔ no, baabi Nyankopɔn asɛm wɔ no, ɛmfa ho sɛ ɛkwan awa anaasɛ ɛbɛn. Woyɛ no nso, wɔse baabi a atɔfoɔ wɔ no, ɛhɔ na ne wɔ hɔ. Enti ɛmfa ho sɛ ɛbɛn anaasɛ bi a wakyirikyiri, efisɛ n'aduane, wankɔ hɔ a, ɔnnidi. Enti Nyankopɔn nso, Nyankopɔn mu a yɛaba yi nso no, sɛ yɛsom Nyankopɔn a, na yɛbɛnya ɔkɔdeɛ n'aniwa no bi. Yɛbɛnya ɔkɔdeɛ no su no bi. Yɛbɛhwɛ yɛn aduane, ɛfan na yɛbɛhu yɛn, yɛn ani sɛdeɛ yɛn ani no si teɛ. Saa abrabɔ wɔ nyinaa yɛbɛhu, ɛnyɛ no nko ara o. Na yɛpɛ Nyankopɔn, Nyankopɔn fie na yɛbɛhu wɔ baabi a nokorɛ wɔ. Enti baabi a Nyankopɔn asafo, Nyankopɔn asafo yɛhyia no, sɛ ɛkwan awa koraa no a, sɛ ɛbɛn koraa no a, ɛhɔ na yɛbɛhu no. Ɛnyɛ sɛ bi a me deɛ mɛkɔ asɔre yɛ bɛn me. Mekɔ asɔre yɛ bɛbɛn me. Daabi, wopɛ no a, baabi a atɔfoɔ wɔ no, baabi a nokorɛ wɔ no, baabi a Nyankopɔn mma hyia no, baabi a gyidifoɔ hyia no, sɛ ɛhɔ ɛwɔ ɛwɔ o, ɛbɛn o, yɛ sɛ ɛhɔ na yɛbɛhu no. Amen. Nti sɛ yɛsom Nyankopɔn na yɛpɛ baabi a ɛbɛn ne akɔ asɔre deɛ a, yɛ mfomsoɔ. Baabi Nyankopɔn asafo hyia biara no, sɛ ɛwɔ o, yɛse sɛ ɛwɔ o, ɛbɛn o, yɛhwɛ wɔ yɛbɛyɛ dɛn? Yɛbɛhu wɔ hɔ. Ɛnyɛ sɛ bi a asɔre a ɔtu ne nan a na waduru hɔ. Wotu ne nan na adu hɔ na ɛhɔ yɛ bea papa a, obi no ni asɛm. Heaven yɛ yɛ pa korɔ anaa nyɛ saa mo nyinaa. Very good. Deɛ ɛsɛ sɛ baabi a nokorɛ wɔ no, wopɛ no a ɛhɔ na wobɛhu no. Nti asafo ɛka nokorɛ, ɛhɔ na wobɛhu no. Wokaa Bible no a, ɛwɔ Genesis chapter 22 verse 4 a, wokaa Bible no sɛ na Abraham maa n'ani so tam Onyankopɔn kaa sɛ ɔmfa Isaac nkɔbɔ afɔdeɛ no. Na ɛhɔ wɔ akyirikyirikyiri paa yie. Ɔsɛ na Abraham maa n'ani so no, na ohunu. Yɛnkenkan hɔ kakraa bi ne yɛnhwɛ 4 hɔ. Genesis eh, chapter 22 verse 4. Na ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no, Abraham maa n'ani so na ohunu bea no wɔ akyirikyiri. Na wokaa Bible no, ɛhɔ ne wɔkɔɔ. Wɔse Nyankopɔn somaa no sɛ ɔmfa Isaac nkɔmmɔ afɔdeɛ no. Ɔmaa n'ani soɔ no, ohuu bea no wɔ ɛfan. Nanso wokaa Bible no a, ɛhɔ ne wɔkɔɔyɛ. Enti wanka sɛ, Ɛhɔ deɛ, ɛhɔ, mepɛ baabi a ɛbɛn me. Ɛhɔ na yɛada, yɛama no direction sɛ ɔnkorɔ. Enti akyirikyiri no, ɛhɔ na ɔkɔɔeɛ. Enti woka, yɛmfa nhyɛ adwene mu o, wɔ sɛ Abraham maa n'ani soɔ no, ohuu bea no wɔ akyirikyiri. Enti sɛ ɔkɔ deɛ no, sɛ ohu na, n'aduane wɔ akyirikyiri a, Otu ho anammɔn, nyɛ deɛ ɛbɛn no nko ara o. Sɛ onya hunu sɛ wɔ akyirikyiri nko ara deɛ a, efisɛ ɔbra no ɔno ara. Onni boafoɔ biara wɔ abrabɔ mu. Wa, wa, wanyɛ no saa nso ɔnnidi, ɔbɛbu ada. Enti baabi a aduane wɔ biara no, ɛhɔ na ɔbɛkorɔ. Nkwa ne nyamesom ne heaven ne abrabɔ mu nsɛm nyinaa yɛbɛkyerɛkyerɛ mo. Sɛ yɛn nso yɛpɛ heaven akɔ, baabi a yɛka heaven asɛm biara no, a ɛyɛ nkyerɛkyerɛ pa a de bɛkɔ heaven biara no, sɛ bɛyɛ o, sɛ ɛhɔ akyirikyiri o, ɛhɔ na abɛkorɔ. Sɛ wote sɛ Abraham a, na woma w'ani so, na ehu bea hɔ, na ehu sɛ aha na Awurade sɛ me, aha na ayɛ sɛ metena a, ɛhɔ na abɛtena. Wontena baabi a wopɛ. Nyamesom mu no, ɛne gyidie mu no, ɛnyɛ deɛ yɛpɛ ne yɛbɛyɛ. Ɛnyɛ yɛmmɛyɛ yɛmmɛyɛ deɛ ɛbɛma nnipa te aseɛ. Adɛn na wo deɛ wofiri aha sei, asɔre asɔre baabi a wote yɛ sɛ asɔre atwa wo ho ahyia. Na wofa kaa sɛ kyirikyirikyirikyiri na worekorɔ. Wo na wonim deɛ woreyɛ. Wo na wote deɛ woreyɛ aseɛ. Amen. Nti yɛmma yɛ yɛmma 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 yɛ de nipa bɛte yɛ ase o. Yɛmmu yɛbɛyɛ de Nyankopɔn bɛte wase. Onyankopɔn te wase. Deɛ nti a wofa kaa, deɛ nti a wokɔ akyirikyiri, deɛ nti a wokɔ akyirikyiri, deɛ nti a wonkɔ akyirikyiri, Ne nyinaa no, wo na wonim deɛ nti a woyɛ saa. Hyɛ wo gyidie den. Nti wo a wɔasɛ yi, hyɛ wo gyidie den. Baabi a at, baabi a atɔfoɔ wɔ no, ɔkɔ deɛ no. Mo nyinaa, ei, monka ne yie. Baabi a atɔfoɔ wɔ no. Nti bɛ, wopɛ no, ɛhɔ na abɛyɛ dɛ. Ɛsɛ ɛhɔ, there she is. Ɛhɔ na no wɔ hɔ. Ɛhɔ na wo, ɛhɔ, ɛhe na wowɔ? Ɛhe na wowɔ? Bisa wɔn na yi ano wɔ wo tirim. Nti sɛ ɛwɔ akyirikyiri a, enti n'ani hu akyirikyiri adeɛ no nso, mu bi ne sɛ tetefoɔ no kaa Hebrew chapter 11 verse 13 a, wɔse wɔn hu tetefoɔ no, Nyankopɔn de heaven kyerɛɛ wɔn no, wɔn nyinaa hu no akyirikyirikyirikyiri, wɔn hu no akyirikyirikyiri, nanso wɔn yɛ no awaawa atuu. Wɔn hu sɛ ɛmma ntam deɛ, nanso ɛdeɛ ne yɛ ɛbɛba. But wɔn anka sɛ da, da, da bɛn na ɛbɛba. Ɔse wokaa Bible no, ɔse wɔn hu no nyinaa, wɔn hu no agyidifoɔ nyinaa no, ehu no akyirikyirikyiri, ɛyɛ na awaawa atuu. Ekuro kronkron no a yɛka ho asɛm, yɛnkenkan ho kakra na ɛmmoa mo. Uh, Hebrew chapter moatwerɛ 11 13 very good yɛnhwɛ na ɛmmoa yɛn. 13, wɔse, Gyidie so na yeinom nyinaa wuwui a wɔn nsa anka bɔhyɛ no, na mmom ohunuu akyirikyiri nko gye dii, yɛɛ no awaawa tuu no kaa sɛ ɔyɛ ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ wɔ asase so. Ɔkae kuro no a wɔn, Nyankopɔn de kuro no kyerɛɛ wɔn, na wɔn ahunu sɛ kuro no wɔ akyirikyirikyiri paa deɛ, but enya ɛbɛba. But abrabɔ a ɛsɛ sɛ wɔn bɔ no, wɔn, wɔn bɔɔyɛ, wɔn gye tom sɛ ɛne yɛmfiri ha sei. Sɛ ɛwɔ soro ne yɛn fie, ha de yɛayɛ ahɔhoɔ. Ɛnni yɛbɛyɛ sɛ yɛn agyapadeɛ wɔ soro. Wɔn yɛ na waa waa tuu. Ɛnni yɛn nso sɛ Nyankopɔn de biribi kyerɛ koraa na ɛwɔ akyirikyirikyiri koraa a, ɛwɔ sɛ yɛnya boasetɔ hunu sɛ deɛ ɛwɔ akyirikyiri no ɛbɛyɛ dɛn? Mo nyinaa. Very good. Nti, nti ɔsom fam no, yɛse yɛmmɛyɛ deɛ nnipa bɛte yɛn aseɛ, na mmom yɛbɛyɛ deɛ Nyankopɔn bɛte yɛn aseɛ. Nti ebia na wo koraa wo, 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 wo parents Na wo maame no maame no maame no nananom nyinaa yɛ Romanfoɔ. Wɔn nyinaa yɛ Pentecostfoɔ. Wɔn yɛ Baasrefoɔ. Ebi yɛ ebi ebinom kɔ asɔre ahodoɔ. Wo deɛ wo nso wo deɛ wobɛkɔ asɔre bi a yɛfrɛ no sɛ Bride of Christ a. Wo na anim deɛ nti a wo nso wobɛkɔ Bride of Christ o. Wo na anim deɛ nti a woankɔ papa asɔreɛ. Wo na anim deɛ nti a wonkɔ maame asɔreɛ. Wo na anim deɛ nti a w'abusua asɔre wonkorɔ. Na wo sɛ asɔre bi na abɛkorɔ. Ɛnna te aseɛ. Hu deɛ te deɛ woyɛ ase. Te deɛ woyɛ ase. Amen. Sɛ yɛante nti yɛante deɛ yɛyɛ ase a, nneɛma mmienu ara ɛbɛha yɛn adwene. Nti ɔkɔ deɛ, yɛsɛ wɔannidi a, ɔbɛwu. Nti sɛ wopɛ adwuma ayɛ a, baabi adwuma wɔ, ɛhɔ na abɛyɛ dɛ mo nyinaa. Very good. Baabi adwuma wɔ no, ɛhɔ na abɛkorɔ. Sɛ ɛnsɛ wo nyamesom deɛ a, sɛ ɛnsɛ wo nyamesom deɛ a, baabi adwuma wɔ no, ɛhɔ na abɛkorɔ o. Baabi, bɛ, sɛ baabi wɔ hɔ na wote a, wonnya adwuma nyɛ. Te aseɛ saa, wote a, wonnya adwuma nyɛ. Ebia wote kuro ketewa bi paa mu a, ebia sɛ nyɛ wopa aborɔfo adwuma bi anaasɛ company work bi a ebi ɛhɔ deɛ ebi ni hɔ. Hyɛ no nso. Bada baabi a wopɛ sɛ wonya adwuma yɛ no, sɛ wokɔ na wobɛnya adwuma yɛ na ɛnsɛ wonya amasom deɛ a, ɛhɔ na ɛsɛ sɛ wokorɔ. Baabi adwuma wɔ no, ɛhɔ na yɛbɛhu wɔ. Praise the Lord. Mo nyinaa sɛ baabi adwuma wɔ no, hɔ na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛsɛ sɛ ɛkwan wa koraa no a, sɛ wotɔn adeɛ a, baabi a ɛbɛtɔ no, nyɛ hɔ na abɛkorɔ. Wopɛ biribi atɔ a, nyɛ baabi adeɛ no wɔ na abɛkorɔ. Enti momma yɛnhwɛ no nso, sɛ woretɔn adeɛ, na woretɔn adeɛ, na woretɔn adeɛ, na baabi a, baabi a woteɛ no, wotɔn a yɛntɔ. But wode kɔ baabi foforɔ na yɛbɛtɔ a, baabi a yɛbɛtɔ no, ɛhɔ na yɛbɛhu hɔ, ɛhɔ na abɛkorɔ. Momma yɛnhyɛ no nso na atumi nso aboa yɛn. Nti sɛ wopɛ Asomdwoeɛ a, hwɛ asomdwoeɛ akyiri akwan. Asomdwoeɛ wɔ akyirikyiri koraa no a, ɛɛ deɛ ɛbɛma yɛ asomdwoeɛ biara no, sɛ awadeɛ na wopɛ sɛ ɔware a, na ehu ɔbaa no akyirikyiri koraa no a, wobɛkɔ hɔ. Amen. Yɛn so wobɛyɛ dɛn? Wobɛkɔ hɔ. Na ɛduru baabi nso akyirikyiri nso, sɛ wohu obi nso wɔ akyirikyiri wɔ abrabɔ mu nso a, obi hɔ a na ɔwɔ abrabɔ mu no, ɔwɔ akyirikyiri ma wo. Sɛ buuku mu, ebia yɛde kɔ buuku mu a, ne buuku no ɛwɔ akyirikyiri. Ahoɔfɛ mu wɔ akyirikyiri ɛna ɛgyina waa wo so. Ɛwɔ waa ankasa wo so. Ebia culture mu nso, ebia baabi ofiri no ɛwɔ akyirikyiri, ɛgyina waa wo so. Deɛ ɛdeɛ bɛ na wahunu, deɛ ɛwɔ akyirikyiri no, Ɛyɛ w'aduane anaa ɛnyɛ w'aduane? Ɔwɔ akyirikyiri wɔ buuku mu, nanso sɛ wopɛ no deɛ a, te aseɛ o. Ɔwɔ akyirikyiri wɔ ahoɔfɛ mu, nanso sɛ wopɛ no, te aseɛ o. Ɔwɔ akyirikyiri wɔ baabi a wofiri ne baabi a ɔno wofiri nso no, emu twe o, nanso sɛ wopɛ no deɛ a, te aseɛ. Sɛ Nyankopɔn asɛm nsi wo kwan deɛ a, ɛyɛ woa wo choice. Yɛnte aseɛ. Amen. Okay. Yɛhwɛ afei adeɛ baako bio nso sɛ ɔno nso ɛɛ ɔkɔdeɛ nso onsuro storm. Nti eagle can fly in a storm. Nti yɛhwɛ storm of life. Ɛna no yɛka ho asɛm kakraa bi, yɛhwɛ kakraa bi na mmoa yɛ. Ɔkɔ deɛ ɛduru baabi a ɛwɔ sɛ ɔfa storm mu. Ɛduru baabi nso a na storm biara nni hɔ. Yɛka storm a bi a mmira nka mframa nsuo muna ne mframa ɛfa ne nsuo no mmira tum no na bi a wiem paapaa no. Ɔkɔ deɛ tumi fam. Na ɛduru baabi nso a na ewiem ate nwann. Nti ɔkɔ deɛ nim sɛ ɛna nyɛ pɛ. Ɛnna bi ɛnna bi wɔ hɔ a ɔbɛfa no tough. Ɛnna bi wɔ hɔ nso a ɔbɛfa no easy. Aboa kɔ deɛ saa na onim. Praise the Lord. Saa na ɛsɛ mo nso mo hu wɔ abrabɔ mu. Mo yɛ saa kɔ deɛ no. Mo nso mo hu saa wɔ abrabɔ mu sɛ ɛnna nyinaa ɛnyɛ pɛ. Ti ɛnna nyinaa nyɛ pɛ ma wo o. Ɛnna nyinaa nyɛ pɛ ma wɔkɔ deɛ. All days are not equal. Edu baabi a abrabɔ no bɛyɛ den. Edu baabi a abrabɔ mu no hard times betumi aba. Difficult times betumi aba bebree paa yie. Nneɛma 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 betumi ayɛ emu betumi amia paa. Ɛna duru baabi nso a na nneɛma yɛ easy. Ɛne nti ɛda a nneɛma yɛ easy no mu ɛne nye. Ɛda a nneɛma mu wɔ den ho sɛ no nso ɛka ɛka ɛnna ho. Kasa ɛka ɛnna ho. Amen. No one is exempt from the life of storm. Abrabɔ mu no a ɛbɛn sɛ akukuru akukuru hwiaseɛ nom ne adeade no obiara ni hɔ a wɔn yɛ yɛyi no afiri mu ɔnka ho. Obiara, obiara, edwuma bi abrabɔ bɛyɛ den ama wo. Edwuma bi n'abrabɔ nso ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ nso ama wo. Nifa si w'ani no sɛ, sɛ abrabɔ, ɔkɔ deɛ, ɔde asi n'ani no sɛ, abrabɔ ɔden o, abrabɔ nyɛ den o, sɛ nsuo ammu no to mu a, anaa sɛ mmoa nyinaa ɛredwane apɛ baabi akɔda taa, deɛ esi n'ani soɔ no, ɔbaa achieve. Enti yɛn nso mom yɛmma biribi a ɛyɛ den wɔ wiase abrabɔ mu ɛmmɛsesa yɛn. In life no, yɛse difficult times bɛtumi aba. Sikasɛm bɛtumi ayɛ den, ahokyerɛ bɛtumi aba. Awareɛ mu, problems bebree bɛtumi aba wɔ awareɛ mu. Ɛnyɛ sɛ bia moyɛ Kristofoɔ ni, mo deɛ moyɛ woyɛ Kristoni deɛ woyɛ problem free. Obi bɛ obi bɛtumi ne ne yere atena ase ne problems nko ara. But ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ awareɛ sɛ problems nko ara no. Edu baabi a ɛnyɛ sɛ problem bɛtumi aba. Momfa nhyɛ mo adwene mu saa. Amen. Misunderstanding bɛtumi aba. Ebetumi aba wɔ awadeɛ mu. Afei nso dwuma bi nso a adwuma mu nso so adwumasɛm betumi ayɛ ɛɛ bisi basa kakra. Bade ho sɛ wode sɛ ɔkɔ deɛ ɔkɔ deɛ ɛnɛ bi wɔ hɔ a ɔfa sɔn mu ɛnɛ bi wɔ nso ana sɔn so yɛ deɛ mo nyinaa mo nyinaa na mi bɔ ana sɛ wiem ayɛ tum na mframa yɛ paapae paa na ɔnam mu ɛnɛ bi wɔ hɔ nso deɛ a na wiem ate te wɔfa ne sɛ ɛna ɛnyɛ pɛ Nna bi wɔ hɔ a na abra ɛduru bi a na nneɛma bi kwadaa nna bi aba ayareyareɛ wohu a na ɔba yare na wɔn mu kora yɛ na wo nuanom nneɛma bebree hu sɛ ɛyɛ ɛyɛ abrabɔ nyame bɛboa wo ɛna ɛduru baabi nso a na nneɛma nso ayɛ easy na adwuma ɛkɔ so sikasɛm ayɛ kɔ yie efie ɛdɛ awareɛ mu adwo understanding wɔ awarefoɔ ntɛm wɔn nsere kama obiara ani agye efie biribiara ayɛ ɛyɛ ɛyɛ kama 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 mpɔmni wɔ hɔ sɔre a wɔn nsa ho sisi wɔn so anigye wɔ hɔ Hunu sɛ ɛno nso yɛ da pa ma wo. But ɛda bi bɛba nso a, wo ti bɛtumi apaa wo. Wo yam bɛtumi adwa wo. Hallelujah. Mo nyinaa yɛn nso wo yam bɛtumi ayɛ dɛn? Wo ba bɛtumi nso aware. Nti mo ma nsɛ ne nyinaa na ɛba saa a, ɔkɔ deɛ, ɔma nneɛma nsesa no. Na hɔn na hɔn na wɔde ama sɛ yie. Hwan na wɔ ha? Bɔ nsa ma me sɛ wɔ ha se a. Very good, very good. Afei adeɛ baako bio nso sɛ ɔkɔ deɛ ne ho ɔha paa. Yɛhwɛ the swiftness of eagles. Swiftness. Ɔkɔ deɛ nso na ho ɔherɛ. Ne ho ɔha paa. Ɔka Nyankopɔn asɛm no nso ɛwɔ Habakkuk chapter 1 verse 8 a Habakkuk chapter 1 verse 8 a ɔka ho asɛm paa yie paa. Nyame boa yɛbɛkae. Eni ɔkɔ deɛ nso yɛse ne ho ɔha papapapapapa. Ɛna woka Nyankopɔn asɛm nso koraa nso wɔ ɛɛ yɛnkae Deuteronomy 32:11. Ɛhɔ nso Ma menka kakraa bi na ɛmmoa mo. Sɛ ɔkɔ deɛ, mo nyinaa sɛ ɔkɔ deɛ ne ho ɔha papapapapa. Ne ho ɔha yie. Wo deɛ moatwerɛ, moatwerɛ, mo deɛ moatwerɛ na momfa montwe na moakenkan. Ɔkɔ deɛ, sɛ ɛnkanka ohuu n'aduane na ɔkɔhwɛ n'aduane a, ɔnyɛ slow. Nti yɛnhwɛ the benefit, advantages bi a ɛwɔ ahoɔherɛ so. Obi ho ɔha a, ɛne obi a ne ho nyɛ hare. Ebi, ebi, ewiase, ebi ho ɔha paa yie paa. Ebinom nso, ebinom ho yɛ hare wɔ bɔne ho. Monim sɛ ebinom ɔha, ɛ, hare wɔ bɔne ho paa. Onyinsɛn ntɛm paa na ɔkɔyi ato agu. Adeɛ, adeɛ ɛnyɛ ne deɛ ntɛm paa na ɔbɛ so ɔfa. Ɛneɛ nsɛm yi, ɛneɛ ntɛm paa na owia ne hyɛ ati agu hɔ. Ebinom ho ɔha wɔ bɔne ho, ɛneɛ ɛnyɛ. But yɛn deɛ, ho bɛyɛ hare wɔ adeɛ ɛyɛ ho. Na Onyankopɔn asɛm kɔndɛm nneɛma bi a nnipa yɛ a ɛnyɛ ho. Na yɛhwɛ, yɛhwɛ mfasoɔ a ɛwɔ obi a ne ho ɔhare no ho sɛ ɔsave time. Obi a ne ho ɔhare biara, ɔtaa save time. Mo nyinaa monim saa sɛ obi ɛ obi wɔ hɔ no ɔnoa aduane na ne ho ɔha a, wo sɛ sɛ si a na wawie. Na obi wɔ hɔ nso so deɛ a ɔfa bɔɔdeɛ na ɔde ato ha, ɔfa wei na wayɛ bɔkɔɔ na wayɛ wei sɛ sɛ bi a konko ɛyi na wahuhuru mu a ne nsa nyaa owie a na wakɔbu nsuo kakra na ɔde agu hɔ. Hwɛ mmerɛ a wɔresɛe wɔresɛe ano. Obi a ne ho wɔ ha deɛ sɛsi a na wawie nti ahoɔherɛ mfasoɔ wɔ so anaasɛ mfasoɔ ni so. Obi wɔ ɔkɔ baaforo mu a sɛ wɔkɔdware a menim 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 yɛ busuani bi obi wɔn wɔn nyinaa to ne sɛ asɛmasi deɛ ɛyɛ dɔnhwere baako o wɔn na wɔn mpie ɛni sɛ sɛ mmaa na wɔkɔdwitwiri a sɛ mmaa na wɔde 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 sapɔ no wɔdwitwi no ɔbɛyɛ ne kakra kakra se yaa Owie a na ne nsa no wayɛ ne sei, na ne nsa no wayɛ ne sei, ne nsuo a na wabu kakraa bi. Kyɛ sɛ wɔbɛhyɛ hɔ hyɛ hɔ hyɛ hɔ hyɛ hɔ hyɛ hɔ hyɛ hɔ saa. Hallelujah. Ɔnsave time. Ɔma nneɛma sɛe. Ɛni obi a ne ho wɔ ha, wosoma no sɛ si a na ɔkɔ. Sɛ yɛsi wɔ wɔntwerɛ bɛtwerɛ adeɛ, yɛsi a na watwerɛ. Ɛnti yɛn nyinaa nim atwerɛ. Menka mistake o. Ne yɛsi yɛn ntwerɛ kwaakye a, wɔbɛtwerɛ kee no, wɔbɛtwerɛ kee. Wɔbɛtwerɛ deɛ ɔbere yiw no, na wɔbɛwie no, na wɔn sɛ yɛn nyinaa wɔsɛ yɛsɔrɔ korɔ ne ɔpɔn yɛn. Obi nso wɔ hɔ no fast grrrr na watwerɛ awie. Ɛnti ɔkɔ deɛ ho ɔhare no ɛmfa soɔ wɔ so. Ɛnti me nuanom mmaa no, ahoɔhare ahoɔhare adeɛ bi a ehia ɛwɔ adwumayɛ mu, abrabɔ biribiara mu. Ɛwɔ mu sɛ nipa bi wɔ hɔ a naturally ɔyɛ slow, but wobɛtumi ayɛ abɔ ho so ama no ayɛ yie. Obi wɔ hɔ a naturally ankasa no ɔyɛ slow. But slow bebree no deɛ yɛse ɛsɛe mmerɛ. Na obi a ɔyɛ ne biribiara ntɛmntɛm nso no, ɔtaa nya ɔtaa ɔtaa nya ayɛyie ntɛm. Ɔyɛ si a na wawie. Yɛpɛ deɛ ne adi afei na ɔbɛwie kwan na nkwadaa nyinaa na wɔn nyinaa da. Obi ɔbɛwie paa ɔbɛwie paa no na obiara no sɛ sɛ adeɛ asa na obiara ɔbɛwie ɔba na obi ɔna ɛbɛnya no sɛ aduane ma wie o na obiara da. Obiara da. Hallelujah. Nti ahoɔhare, ahoɔhare, obi wɔyɛ ne ho ɔha, ne ho ɔha, ne ho ɔha. Ahoɔ nti ɔkɔ deɛ ɔyɛ sweet sɛ ɔbɔ ne na esi a na ɔduru ɔyɛ esi a. Ti aboa no nso ɔkɔkye no nso a ɔde nyansa to ho. Ahoɔherɛ. Ɔka Bible no a, Bible sɛ ma nipa nyinaa ɛnyɛ ntɛm ntie. Ntɛm yɛ ntɛm tie. Adeɛ na wɔreto a, adeɛ koraa na wɔreto a, obi wɔreto adeɛ a nyaa. Nyaa, wɔde ayɔ no fa so si aa, na wɔayɛ nsi aa, nyaa. Ei! Wo, wo, a, ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ nneɛma sɛ yɛ bebree. Obi wɔ nso a, kekekekeka, ɔbɛto awie nso, ɛbɛyɛ kama o. Mo, mo mmea nwene sɛ bi a, ne ho ɔha, ne ho adeɛ, ne ho ɔha, ɔbɛsɛe no, daabi. Yɛka ne papa mu. Deɛ yɛka ne yɛka ne papa mu o. Kaa, kaa ne ho ɔha, kaa edwa, ne ho na ɛmpɛ. Ah, na kaa kɔtena mu na gogorɔ, gogorɔ, gogorɔ. Kakra mu, gogorɔ, gogorɔ, kaa, kaa wontumi nkɔ. Mama nko yɛ pɛntɛm. Praise the Lord. N sɛ adeɛ ɛhare, ne ho ɔha, ne ho ɔha. Nti ahohora deɛ ɛyɛ paa. Slow, slow bebrebe deɛ ɛwɔ sɛ wokaa Bible, eh, James chapter 1 verse 19 a, ɔka ho asɛm paa yie paa. Ɛna wokae Onyame asɛm nso ɛwɔ Acts chapter eh, 12 7 nso a, ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Acts chapter 12 verse 7, ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ eh, Peter sɛ, Peter, sɔre ntam ɔda prison, sɔre ntam, nyɛ ntam. Na afei na ɔbɛsɔre ɔbɛtwe ne mu sɛdeɛ ɔda ne kata soɔ. Sɔre a, hmm, daabi o, baabi a woda no biribi bɛto nti sɔre ntɛm. Ɔbɔfoɔ no sɛ, sɔre ntɛmntɛmntɛm, ntɛm, hallelujah. Nti ebi baabi a na ɛyɛ ntɛm so o. Abɔfoɔ no ka kyerɛ Genesis chapter 19, abɔfoɔ no ka kyerɛ ɛɛ Lot, Lot ne yere no sɛ, monyɛ ntɛm nnua mfiri ase. Ɛde anyɛ afei na wɔkɔ yi deɛ bɛn wɔkɛns. Afei na wɔ abasa to ne bo ase nante bɔkɔɔ te sɛ obi obi a ɔba asɔre a asɔre ho nhia no. Wotumi sɛ ɔba asɔre wotumi sɛ asɔre ɔba la asɔre ho nhia no. Obi a asɔre ho hia no a apostle gyina hɔ ɔpirikyi ɔbɛweawea saa. Nyame asɛm ɔkɔ soɔ. Daabi, anwontofoɔ koraa ɛsɛ mmato nnwom koraa no a mo ho bɛyɛ dɛn? Na afei nea yɛbɛba a na afei bi a maako maako sei. Wonim sɛ wo sɛ wo bi time no ɛyɛ tia yɛn. Hallelujah. Fast. Mo nyɛ nyanka sɛ fast. Quick. Swift. Hallelujah. Saa. Nti wɔn sɛ biribiara ntɛmntɛmntɛm. Nti wo de wo kunu kura wo de sɛɛbo wo kunu kura sɛɛbo sɛɛbo ne ntɛm. Aduane na wusi nneɛma na wusi wusi ntɛmntɛm ɛbɛde ɛbɛfi nso so. Biribiara ntɛmntɛmntɛmntɛm. Biribiara ntɛmntɛmntɛm. Sɛ mpa na wɔto osi a ntɛmntɛmntɛm biribiara. Wosu sɛ ah sɛ meyere anaasɛ mebɛyɛ yi akɔ deɛ na wadeɛ nyaa nyaa koraa deɛ ne sɛ Fa menya ntɛm yɛ adeɛ bi a ɛhia. Amen. Yɛnya adesua bi wɔ mu anaa? Hɔ na ɛda wɔ ha sei na wɔda paa nneɛma yɛ nsɛmma no. Praise him. Ɛnkyɛ bia mede asɛm ba na wie. Afei afei adeɛ baako bi nso ɔkɔ deɛ. Eagles are monogamous. Ɔkɔ deɛ nso wɔn yɛ monogamous. Ɛka monogamous deɛ anakɔ sɛ ka awadeɛ mu deɛ a one man one wife. Ahaa nti ɔkɔdeɛ, akɔdeɛ ankasa no nso no, wɔn deɛ one female eagle, one male eagle. Nti ɔkɔdeɛ bereɛ baako, ɔkɔdeɛ no nyini baako pɛ. Wɔn deɛ wɔn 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 nyɛ wɔn nyɛ sɛ bi aware dodoɔ polygamous. Hallelujah. Nti yɛsɛ ɔkɔdeɛ wɔn ware sɛe ɔkɔdeɛ baako nti ɔware baako pɛ. Nti nka ɔyɛ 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 w'aman anka wansɛe. Nti ɔkɔ deɛ nware mmienu. Praise him. Wɔn nte wɔn wɔn nso wɔn nte sɛ sɛbɛsɛbi o. So wɔn ware nso a mɛmfa nka ho. Wɔn nso aware nso a they mate anaasɛ they they stay for life. Ana they partner for life. Nti ɔkɔ deɛ yɛsɛ sɛ ɔkɔ deɛ awadeɛ no so wɔn ware a ayɛ afebɔɔ. Na ɔyere baako, ekunu baako. Ɔkɔ deɛ mfi ne kɔ akyi. Wɔn yɛ lo wɔn nso edi nokorɛ paa. Ɔkɔ deɛ aboa kɔ deɛ ne nsa prɛko. Aboa kɔ deɛ sɛ kraman prɛko deɛ kɔto buo mu a na mprɛko no yɛsɛ mede kɔto buo mu sɛ ɔbɛforo wɔn mmaa no nyinaa. Anaa mo ho bi saa. Kraman ɔtena ɔtena ɔbaa baako. Prɛko ɔtena ɔbaa baako. Bana ɔkɔ deɛ deɛ ɔbɛtena baako pɛ ho kɔpem nso ɔbɛwuo. Obiara mfiri obi akyi. Saa na nhwehwɛmu no akyerɛ, na ɛyɛ nokorɛ nso. Ɛnni obiara ni hɔ a once ɔbɛwareɛ no, ɛno ara no no, na ɔware nso a yɛse ɛyɛ deɛ bɛyɛ for life. Amen. Na kyerɛ sɛ wɔn nso ɛyɛ ɛdi nokorɛ. Ɛnni asɛ nso sɛ Kristofoɔ yɛ yɛ awadeɛ ma yɛsɛ nokorɛdie tumi ɛba mu. Amen. Hɔ na ɛda obi obi wɔn ase a wɔda na mɛsɛ nka obi da na nka yɛabɔ yɛn nsam ama no. Praise him. Very good. Yɛsɛ ɔkɔdeɛ baa ɔkɔdini ɔkɔdeɛ baako, ɛyere baako, ɔkɔdebereɛ baako, ɔkɔdi ɔkɔdeɛ nini baako. Yɛsɛ wɔn ware nso a they they partner for life. Na ɛno nso deɛ na yɛn sɛ ɛyɛ adeɛ bi a gye sɛ owuo owuo nko ara bade baako bi deɛ mmiɛnsa na ɛka ho ɛno deɛ ɛɛ adeɛ baako wɔ mu no sɛ sɛ. Sɛ life partner ɛyɛ for life deɛ a, ɛna mo yɛhwɛ yie. Sɛ wo ne obi wobɔ wobɔ wɔware wɔ bi, wo ne ne bɛtena hɔ afebɔɔ, wo nkwa nna nyinaa kɔpem nso wobɛwu, obi a na ɔnya nwuiɛ. N'ano yɛ wɔsi so wonyini wobɛware. Wobɛ wobɛ wo ne wo ne ɔbaa anaa bɛrima bɛtena kɔpem nso wobɛwuo na sɛ aware no mu ɔda deɛ ɛyɛ. Baabi ɛhɔ ɔda deɛ wotena hɔ daa ɛhɔ deɛ ɛyɛ. Na baabi ɛhɔ ɔnwono deɛ ne ebie. Praise him. Ɛneɛ sɛ wo take wrong partner deɛ wo choose wrong partner deɛ a wo life bɛyɛ miserable wɔ wiase. Ɛyɛ mo yɛhwɛ ne yie papapa wonyɛ happy person da wɔ wiase. Anigye ɛdeɛ anigyeɛ. Sɛ wɔwa obi a wɔde ama wotie me biara no sɛ woanyɛ wɔwareɛ yie na woanyɛ wɔwareɛ ama yɛ awareɛ ntumi anyɛ sɛ paradise yɛ anigyeɛ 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 paa deɛ wonya bi da na ade akɔ wode wode akɔ wuo mu heaven deɛ wɔbɛkɔ deɛ nanso wɔhwɛ yie koraa nso heaven bɛtumi asi heaven koraa wɔn kwae amen. Na mmom sɛ aware no koraa sɛ ɛnyɛ koraa no a, ebetumi ayɛ ayɛ ama no ayɛ yie. Na ade baako a ɔkɔ deɛ meka ne nyinaa bɔ mu a, sɛdeɛ ɛkwan a ɔfa so choosing life partner nso, nhwɛmu no kyerɛ sɛ yɛmfa no yɛmfa no sɛ sɛ ɔkɔre bi deɛ male no ohun ɔkɔdeɛ baa no sɛ ɔbɛwaa no a Wɔn courtship mu no, yɛnka no saa. Ɔba ɔbaa no bɛtɛse bɛrima no ahwɛ ansa. Nyɛ sɛ wɔne ne da o, deɛ ɔbɛtɛse no. Wɔn ɔkwan a wɔmfa soɔ ɛne sɛ wɔn ne wɔn nyinaa bɛkɔ wiem. Ɛni ɔbɛfa abaa bi a abaa bi anaasɛ adeɛ bi atua n'ano na wɔkɔ wiem paa na wɔgye abaa no. Na ɛde speed ba. Na ɛsɛ sɛ ɔkɔdeɛ ni bɛkye no. Wantumi ankye no tɔ fam deɛ a wafeeli. Praise him. Sɛ wantumi a, na ade no ɛɛba a, ti wohu sɛ adeɛ no firi soro ba ne wɔ so ɔpɛ ɔba aware. Ɛne ɛhu sɛ ne wɔn n'ahoɔden nyinaa ɛbɛgu so ebi sɛ tɔ fam paa wafeeli. Ɛna afei wopaase a woyɛ a ɔbɛsan akɔ high o nyɛ sɛ wawie no o. Ɔbɛsan akɔ high, ɔbɛsan akɔ aa, afei deɛ ohun sɛ afei deɛ wapaase deɛ a, na wagye atum sɛ afei deɛ ɔbɛware. Hallelujah. Na kyerɛ sɛ, na yɛn ana deɛ ebinom koraa nso kyerɛ mu ka ho no sɛ, yɛn ana ɔkɔ deɛ nso ɔde te ne mma a nyame boa a next week hɔ na yɛbɛtoa so afiri ha sɛ yi. Wɔn kyerɛ ni mma a, yɛn ana edu baabi a wɔn de wɔn si wɔn akyi, nyame boa menka ho asɛm bebree. Edu baabi a na ɔwɔ so no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aboa no bi a ɔbɛyɛ sɛ deɛ ɔbɛhwe aseɛ. Na sɛdeɛ ne ba no ɛrebɛhwe ase a, bɛrima no bɛtumi abɛkye no. So ɔnte sɛ deɛ nti a wɔyɛ saa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bɛrima no bɛtumi aboa no. Mɔte aseɛ. Na sɛ ebi nsɛ nka ne nsɛm koraa no na yɛ sɛ akɔyɛ sɛdeɛ daakye biara no asɛm to no a ɔbɛtumi aboa no. Enti wo nso bɛrima na nso bɛwaa no no ɔbaa na nso bɛwaa no mɔtena ase adwene ho. Obi awadeɛ yɛ mo nyinaa nkasa awadeɛ yɛ. Nanso test test before you trust. Test before nti wɔn no they test before trust. And before they trust no ansa na wɔn bɛ trust no na wɔn atɛse ahwɛ ansa. Amen. Na nti mo yɛ no nso awadeɛ biara no edu bi na obi kɔ obi kɔ wura awadeɛ Nyankopɔn tumi bɔ nipa kɔkɔ. Nanso nnipa yɛntie, yɛn aso wɔ den paa. Wokɔware bɛrima akɔ wokɔware ɔbaa anaa bɛrima. Bɛrima no gye dwodwo, fako fako. Wonim sɛ ɛyɛ sign. It's a sign a ɛkyerɛ wo sɛ awareɛ no daakye biara ne future nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnyɛ. Ɔba bɛrima ɛdwodwo anaasɛ amunamuna ne kasafo no. Test before before you trust. Test before what? Woyɛ ɔbaa o, woyɛ bɛrima. Eh, eh, because for life no, eh, o. Wunu wunu obi bɛtena afe bɔɔ. Na won sɛ ɔbaa yi ɔnyɛ ne kwafoɔ. Ɔbaa na ɔkɔ waa no, na na bɛrima na ɔkɔ waa no sɛ na ɔnyɛ ne kwafoɔ. O, ɔmeware na ɔbɛsesa. Who told you? Wɔn na kaa saa kyerɛ sɛ wɔn na ɔbɛyɛ ne kwafoɔ. Wɔnyɛ wɔn na ɔbɛyɛ afei na ɔbɛyɛ ne kwafoɔ. Test before You trust. Amen. Yɛmfa mi nka ho anaasɛ afei deɛ yɛ. Nti na sɛ ne nyinaa mu deɛ yɛbɛsɛ tumɔfoɔ no ka kyerɛ mo ana sɛ yɛnyi yɛ ɛno deɛ mede wei ne bɛsi. Afei deɛ yɛbɛhwɛ other side nso nyame boa yɛbɛhwɛ abrabɔ mu ɔkɔ deɛ ɛni mu nyɛ mo hu sɛ yɛbɛyɛ sɛ ɔkɔ deɛ afa mo ahunu yɛbɛhwɛ ne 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 ntabaa no hɔ na wɔde ɛma sɛ wɔsɛ biribi paa wɔ asɛm a meka yi mu wɔnyɛ lɛɛsɛn yi paa wɔ mu paa nti mo yɛhwɛ no nso Wonya yɛ medical test nyinaa wie wobɛware no ɛho nsa mpa ɔbaa no ne bɛrima no mo mo mogya afa mo biribiara yɛ na afei morally nso suban mu nneɛma bebree nso wɔhwɛ ka ho na biribiara yɛ a afei deɛ na ɛno anom sɛ afei deɛ kwan abie awareɛ yɛ wɔn yɛn nso ɔkɔ deɛ ɔkɔ deɛ ɔkɔ deɛ once ɔbɛwareɛ no ɔmfi ne ɔmfi obiara mfi ne ne kwan akyi egye sɛ ɔmu awu ansa nti obiara na kɔfoɔ nti abrabɔ mu no sɛ ɔno obi bɛtena afe bɔɔde a sɔre hwɛ Ansa, mese yɛ deɛ bɛyɛ. Sɔ ne hwɛ. Ɔbaa o, bɛɛma o, nti proposal no, ansa na ɔbaa no bɛgye atum no, ɔbɛ tɛste wo ahwɛ ansa. Sɛ woyɛ woyɛ bɛɛma a, daakye wobɛtumi aboa no a, ansa na wagye atum, ɛnyɛ saa deɛ a, proposal no, sɛ abaa no bɛfiri tɔ a, daakye wonim sɛ ne ba bɛfiri atɔ a, wontumi wontumi mmoa no. Amen. Ti wo, ɛsɛ ohunu nipa a daakye wobɛtumi ayɛ dɛ bɛyɛ, aboa wɔ daakye, daakye o, obi a wo ne n'adwene bɛtumi ahyia. Obi a bɛtumi na atena ase afa adwene a mobɛtumi ate mo ho ase no, nanso ɛstarte from ɛnnɛ. Meka nna na nnɛ menka ɛnnɛ kwasie o. Awadeɛ no ahyɛ aseɛ no ara, Nyame Nyame tumi kasa kyerɛ nipa, nanso nipa yɛbu yɛn ani agu so. Awadeɛ bɔ nso na Nyame si wuram kwan na ɛbɛboa wo, ɔsɛ mempɛ. Ɛyɛ na kwan na ɛdeɛ bɛyɛ nie. Praise him. Nyame bɔ ɛbɛtoa so, mo yɛ nyinaa yɛn nsɔre. Nti ɔkɔ deɛ, yɛsɛ yɛhu ɔkɔ deɛ no su. Ohu akyirikyirikyirikyiri, bɔne yɛ ba ɔbɛhu no. Na sɛ ɔkɔkye n'aboa nso ɔde speed, nyame boa no yɛbɛtoa so. Akyirikyiri adeɛ, ɔsɛ yɛtumi yɛ nipa a yɛwɔ adwene paa yie. Yɛsrɛ Nyankopɔn sɛ ɔhu yɛn mmɔbɔ. Ɔkɔ deɛ nim sɛ abrabɔ no ɛna nyinaa nyɛ pɛ. Ɛduru baabi a ɛdeɛ bɛyɛ da bɔne ama no, da bi nso bɛyɛ da pa ma no. Ɛdeɛ bɛn na ɔbɛyɛ? Nanso yɛbɛte ho asɛm. Nneɛma bi a ɔyɛ de boa ne ho. Yɛbɛhwɛ ne yɛn nso ho nneɛma bi a yɛbɛtumi de aboa yɛn ho. Aduane aduane bɛhwɛ mo akyiri akwae anaasɛ mo na mohwɛ aduane akyiri akwae? Ɛnna saa na ɛteɛ deɛ a ɔsoro ne asase nyinaa wura. Ɛde adaka kɛseɛ ma wo. Ɛnnɛ wɔatu yɛn fo akasa kyerɛ yɛn. Awurade me nso adesua yi ma obiara nya mu lessons wɔ n'abrabɔ ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ Awurade yɛn abrabɔ mu deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛne deɛ me Nyankopɔn ɛna ɛsi yɛyɛ. Ɛwɔ sɛ yɛ nipa a yɛtumi dwene kɔ akyiri, yɛbu nneɛma ho atɛn ne yɛhunu akyirikyiri na papa a ɛba a yɛhunu. Sɛ nsesaeɛ bi ba a yɛtumi ahu wɔ abrabɔ mu. Awurade hyira yɛn na boa yɛn akwan nyinaa mu. Yɛda wo ase yɛn Nyankopɔn wɔ yɛn Awurade Yesu din mu. Amen.